Hey. Oh. Ewa. Na oko. Dey na ukrai. Ah, masa am koje ma me no wa chiri bi o. So ma me aduane. Oi. Ade a chi de wa wani tuya. Asimo, fia so de hwe krai ni fia o. Wa ya de ni ha. O te pa ko aso ade aso nti fi de ni ha. O fa tere ba ko. Na kam fa se. Tu se ba ko pe na de ba. Mpa ba ko. Mama mi che se ni ya tere wa. Mo che do. Dia say mama tell me who dia jam no. O de wono no. That's when you go. Masa. Ale. Dia na wo. Ah. Dia na yi. Nema bi say na me. Adi memo a ka me ba me fa atiri mi. Masa, masa. Memo a ka me fa atiri mi no. Eti wo ma me duana. Ah, na me ma say. Emla die mi ni yo fie. Eme na me nko blemla. Oso na ba betina duase. Wa twufu mu. Ablante ba wo Twitter, wo WhatsApp. Na za me nyam na ma be hwanyanka o. Me pen ko san kwase asem no. Wo ti asana ka to me pen san kwase asem no. For kunya ifrim. Na za jejeje. Fa kan wona. Baji wa tere. Baji. Wo de opa de. Hwe. Masa ne mrem de enye obi na ko bra ma obi adi o. Ah. Enyi na tifia, me sora na me makwa akobere na me sa juma na kura de menye kura. Ah. Hwe. Nti me he sa ankwase asem no. We ko bra wa ha. Ka duane yan so. Ko bra. Wa ha ka duane so. Na ko bra ni vi nso a wo zo atnya atere ba bedi me ma ho maga. We ya me. Ma yele ntene me ni ade we ntama. Na mama ikuku ide. Asa chire ne kakakro. Kuku we musi nyina aka wan na mjama no ho wi no. Ni bian kam butchia. Ya me twa wa hanom na sa wo de wo ha kura de na odi. Kuku. Ai, dem pedi bia. Wedi me busu atere kwa ko mabo ho dada. De na wo. Found some tune jam. Oh, si dada sa. Onzo yin pa boni ni pa. Na bia na kuku nti na be. Ken Lord ne wo ye na yo. Masa. And then in 3 days unim ne ode ye me. Me pam wa na akọ me mansro se ko me pam wa na akọ yo. Wo so pam me amesa me tia se me tia me te. Na me kuku na se e chire ni nyede. Yi bedin sa. Si chire kura nso de ni. Na kuku ayi kan wo. Kan no kan wo. Ah. Amen kan from si chira bam wo de jimi si ade ay kama etimi di. Ah. Asai. Na de no waye. Me de si chire na gu. Wo de si chire na gu ko wase papa kan ma oni aduane no. Kan ma oni. Nti madi bi ti no waye sei. Wo yare kura me de ache okura. Wo ya mesan so kura san se hwe. And then 3 days one hu ne ode ye me. Free akono ho akura ama ma sa aduane na wi ade free akono ho. We foke pa wodi. De ni nyina fa na me ne wo. Suru wa wi a na e ball no. Who says so das oh hwe and try cry next time na wa ba me de so mama say aduane no so ultimu den wanya bia obi di bi nko ade nka ba say no ka ba tu agu me ya pa na next time be hu next time bini pa nam de be fra ma say no